Piao. Yes, na ya bebu. Sanete. Na o de ba bebu mu dia wo ye kuku da mu dia so ba hwe se mtintim yi. Sanete. Yo bu afọ na me no na je kode nyansa chiamen. Agwa Asante Achim Agwo Asante Achim this year nyansa chiamen na oni aso ba ko frimpon. Na de eni kan se ye mienu nyina hia do mfe. Ye hia Asante Achim ko de kufi. Ai o kufi. Efie bia esu mimpu wo mu. Ha ne ye wo. Nana ya ba ye dia bebu na ba ba hihye so. Etinana. Yes. Katu enite. Oh makata mate. Na hu de. Na hu no ke. Empanisi na ya enso dawo. Eno kwa etrodo. Nye na bia anso na da anso daye. Ena esi de daye kopum anso ni piti. Dabo. Oso ondo na kwa no aso daye se daye na da. Eno kwa. Omusi nkramofu asise dabo angeka no ho a ko mfa ne ye buta. Dabo. Osi ebia no ohin fufuro bi beba. No de mna fufuro beba. Eni ti ogina ho a, no je na ba akoso. Bia no ohin no beba ne mra no. Eno kwa. Omusi ufa dabo ko sia no ampamoa. Na enye. Ende eno kwa todo. Emum aboa no nso. Aboa no nka ho nwene se nkyerɛ. Ene esi aboa no nso ka ya ukum ne ya. Nye odaso mu na ya nso anka ntontom sɛ ne hwan. Sɛ ye bebo na bopire nu. Ɛso ntontom di mo bi antenso ya te ya ne abu ensem manu. Ntontom sɛ ne hwan a wɔsi wo bose wo mpoa no. Nwanwa. Yesi so ukotom pabo akro wo mpoa na so be hwede ye ka ho a ene na wa adwuma ye pa. Epo abra wɔsi oni somufuo nti no obo na so hia ya kan na bo no epo so tetere so dabre ni so epo so tetere so bia mo wani a enye yie enokre yesi wo sonkyin boto ne ehwiegu kumu a susuma ne nya oya na kwani diem na onam utumrika efa mpo ano a yehu wanamo yentim na asa na mo mehu wanamo anya si honhon ene femfem omuhia mpo ano a na mirikatufu asa na yenyina mpo ano nso ensom asra eye no kureturo do sa empeni se obi wo na no so sunum mo no na so pese mansan di bienti na odi supa no wan na wafo ensom asra no anyi bi nso so a eno kurewu ya ena empeni se so no wafo na mno mu nyina da ne mo onso da bibia no wiyo mbechiware sa na wafo nyina so onam na mu omo tia homa tibi ebia no de be kirewo eno kure empeni vo se ukokuru waso anti asempa kokuru motisa ne pobo na ade kokuru motie nso kwa yia ya de proja kwan yesi kokuru motie nkoti aguko mpenu na kokuru motie nkoti kokono na aguko mpe o ne ba bi din ende retro do emom ai patapapie to yede mra ene woro nana unim se akonkrofi ne be na ho se wo se obi ahune fatane mo kai pa ni bu beba ku bi amahye e se edijemfa akonkrofi se edijemfa na efro ye yire ojitum na jatu ade aso no ngi nti o kan sa oni bidi oni ni furo bidi o be we na bidi na wini tie ma na oni mi so okokunu na so obeje sa na tie sa o se fa jem ne dia afro ye yire o mu ye ti wa kokun o se ekrodan ko so on se da asem na tie si kutukuru kunukuruku ekwa sikantie egotwa amena o se me kopa konfo homa o di eden na wo akoto awuduro se o no mu awu ye yado no ma wasa ka me sesa o de yede abrewa no so okosha konfudu ebu ya o dane abrewa e ka kokoro na kokoro so hwa abrewa ena si kom de abrewa osu ne nana no abrewa ne na ya miensa nzo firi mu a o de mienu na kwasa ma do mpanisi mu abrewa ye nsum no abrewa ya meko nya ne nda ne fuma so ntra abrewa be di twade a ne firi na no ende endo kwetu Nemo, se ansa no bi be cha abro aboni bi ade no. Ne fini ne baba wa, nana baba wa so no bi nti. Tia no kure ye se ni abro wan so ntwempra. Enso na bo ntwan. Ai. Ne nso so a ye dudum gya no ye fa so abrewa. Ena nso fin bia so etimdum gya o. Yo. Nana. Zuwa wulan. Ezu fin bia du gya na. Yo. And that's what we answer. Ebu ntem. Eno kure. Ena ye se eni da so abenso enso. Na also so hina bodamma. Zuma tumi ya de sansan kansan ekwan ma eye no kura nana na nsa na bo nso kukunwinfo odigi chamfi huna mu na asem na aba yo obetwani a sabe wen kan sen obetwani ni jimi fo eno twansa e so esufinu no di sesu ne no ya adwen sa na em de pa na em ye so ba kwasia
enu ojina wure mu jana na egu ne ho obi ojina wure mu ojina wure mu jana na uja o na egu yo yesi udi kan so e wo kofi a ontena wiem enu kura yesi abuse pani ye no onyamfaso a ozima fanika abuse pani so odutu kan no ncheka enu kura yesu kofie bi nkoto abuse pani bi se nefu aye kese a empente munisika furu ibia na botisem tesu ana me nefu aye sa na botisem tesu nsusu ya me bi ne apibi nsutu eye no kura empani se mframa kankan edi ntesu na adwa no ntesu kokon nso e wo bi anu mo nse gya ne atifita eye no kura be se uwi fufuo uwi tuntumo ana uwi koko ni nyina ntesu ni yako sa na tie be se saka nso ye te no wosoro eye no kura be se paniko ni haban no etase na obaningifo ana de wafa to wuwo no o kire be fa me bosepa wosoro eye no kura empani se enko da o na nso ete wodum enim se ekoto eni asa twene ne sesa nso asa no nso sesa yesi fonton from da kwasi madu ko ho a kwadwin o se da banchi akurem na etuo nso a enye wuwo bedie no da banchi akurem kra na hiyi yesi obodo ni kunu no se banchi bia kra da na betro hu ni se dobro ba etuo nso tune kwansi se mu pe na die wu ana de otutuo hesu mu ni osuo brambo ende enu kra tro do etuo bia nso ni wa to bre enu kra yesi di onim tuo no onye di ni gina chirempon so ana be kwai se di nso fata no so a fata na akono nya nkwankwan nuase na be queen eni obin enya ntokwa akun ana yale ya una akopata ntokwa kum nipa ne di ewu so e de omso be gu bi eni ye di ewu nso a yenkum mani eni ye di ewu nso so a ya chichiri kuro a yenkum ba atan apefo na akokun kobo merewa o ba bebo hu safo bebo hu mra anko bi di na ase ya nkono ekuro so nyoju be ekuro ji enhihye entutu ba ni enu kweto do ye hi obi kutwa ho e de amia ekuro ana mpanyi se de okwase tru na suya yie ana de obi mo wasum dan so anye de oyi wo na de oyi no oga so de apaso be twa so enyi na tinyi ya bi o yo na woko be de eyi ewu koyi iye ya o so tiri santente o so de na papa mo pa so nye den enu de kan se dan ye nwanwa na wo ye yi wasini uni abani uhiri niye usahwa ahwehwe empani se ba ye no ye hunti ene ye tahwehwe o enu an se de bita o e ita ha ma menti ma etini ne se enye nwanwa se ni freni so tahwehwe wo da bi okay ne nwanwa bra na oni freni aso so beto bo abo no na se kura bi so ebim sebio be ya no mu buya na yem ya na so ye be de omusi ma ya benkwa mani freni wadi wa antene de na ne niam ye fia na misi obehu adamase ya na e sebe okay that's also the friend inside ni ko yase a wa na san ne check omusi ni freni so sebio tire musu a ye odi ye di na akoko na eyi o ni freni so na on fa bufo kwa ya ase na dua nso anoma ofa dua hu abufu da bi ope boato abanoma no anoma nso pe ba bi a obetu akosi anom se anoma chele dua so nso a ye bonu bu o ba je bo na ensehe onu mu to so a otimi de bo ko ekum bienu to bo ba ko kum no ma bienu eye no kure ne mpanyi se bia bu a ensi anoma akwan ana bia nso bu okwa yemu a to dua bi so anse na tofam anom se frama bonso na dua amre ni mu ase etumi hye akwa nso nkyere na ndua na wo nu ura na mna odi prekwa no a o mokashiri obbo kashiri e sa o si shene o si shene ma dudu osi ho na bo wako ansa mrane na se wa ansere preka hu se wa na beso so o musi ye de mrade ana su akwa de su mu duru so se da asem ne so bo mu ase so chia wako a oda fam je wo so ana me yanka se me papa chia me aboaje o ha bi o so didi do koni ayo mu a o fale wa no odoko kwa ne ma me yedi na o ti da wa don fe nyina abroche bola wa besia ono a ene kan na asem o se dibi na mini bi ene ma agro ye de enu kure ofie pani atakurata o so pe na gudie de nti oni ne ma di agura no de ne chia ka fam bi enu kure trodo ofie pani atakurata no nti o se achini ye nti ene o fa ne yera o fa ne badum ya dance ye ofie pani atakurata no o se senke di gwa na do anke be hu mema se o mko di gwa be o mo yiri mu ofie pani atakurata ye fa ne kraman ofie am
oje ne nan yaman enti o man ne man kan ye ade ni so odidi o se so ni pa se ni ba be wu anko ton ne ji dompe yeah so obe fa bo bia eba awon hofro no on ka hia ne krama ba o esi krama ya wasakura no ne nye ni wura fie krama nzu ni mu apokora no ne na bobo ano esi ofida dem krama o de asem dada na e ka abusia do so di ndese bi anka abusia krama o dada mpa esi fie ja beduma di so ba kwase enso nana no so pe omo kwan bone na mo adie no o se na mo adie se ne abe we so pe wadi awinti na se ni so ye kwakuo wadi tesa bo esi ade na obi bi kwakuo so okotokro enka so bontro fi kumanini egogu mo twen kwadwansa won fa tu anfa sika no sa na ne yira so so be hunu a on fa sika anfa ja koye mu akwanni asa nyina koye so akwanni asa nyina nzo abogwakuo eno kwa onim yesi se krotu amansa eti se koye mu ye deda abo otimi tiatia no ye kontrofi okoto nso eti ase edie ene wo so obenum so fin da ena o msi se kwakuo odidi stro edidi fom otwe janka otwa ne twede so o se de tie o se de tie ansa abenso so ebre e won fufuo mu a opro ena me yehu enukura o msi abetintin so aba onwam odibi opro didi a onwam so edidi sa lokuku ba wo tware so tware fom a edi eku one ne mankodi dan onwam kese prekuo oso onyo obi akoso amato akufuo se onya atalo no ho wa no odi na ba no okura matontirim eni esi onwam otu na wansu a ebuni bra chichia saa ne tie aboa no so edi ani bra na eka nokura pa esi aboa no dinidin ene we ni buo eno so eno pa anya nu se mo ntimi nkyira adwen so de emu no ene ekuwa mu enye dia wo enye adwen bo so dobre ese oda ejase bia eno msi adwen so obebu ebi ni ti atwerebo ene nsuo we nso adwen ho da ho senkensuo ko ayome a enkaka wa meso dadwa no enamo nso ayanwe ne nsuo ayanwe mu na mo emfa mu nsuo fu ene nam ayanwe ne sudani afese nte daise na na esinzu hu sefu a ene esinzu wudi nso owo bia na ayanam odo bia na ayanam o ma mire so oworo no ngro ho no a na osisa ano bro no empenifo se so wo pie free bon bia mu a anyida so ni bon ni bi bi so we say that here asidi atwiti o ana pamle twiti so pamle twiti pe na de asama be fie so we say ansa na ye be wa chichide paneem no fie ni pa bi ni hu bi so enke be uni ada aje nso so a utimi pama chichide atade e no me say pama chichide atade nso apamie na ye no fa e be kanfu nso bi sa udi achachachi ni komirika na chena wanya na chena na nye ayi mirika no nimu tuo ni wosi ni entra o me say abaye de boba fine ya de chira ana banzo e de bo ban no ye nto twere ya de tuo ye say abaye de bo fi aboa no emfa mma bontin so aboa abusafo so o me say de agro no tuo abenfu na ehia na na je kode na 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 ye MC eti wo ahia na na bia otimi to nsa fra na na bo number ma wo 0243 924 0243 92 74 59 ami say sisu bio na 0243 92 74 59 epia o na na aje kode nyansa chiame ne asoreba abebuo mu sahen na na eje adwai entaisi etinanso ye de mamo epia o